Wow. Me na I wanted to test professional mpɛ sɛ me testi hwɛ. Nye sika kɛkɛ. Sikasɛm no koraa no ne mma. Sɛ wo testi bi na wohwɛ sɛ de si teɛ. Exactly. Sikasɛm no koraa no besi nnɛ ɛne yɛn time no. Ɛnɛ sika no yɛ too much to ɛsɛ sɛ ɛno koraa tumi ɛwɔ sɛ motivate you na woyɛ extra things to move. Player tumi tɔ jet plane. Ɛnɛ. Nti na woyɛ footballer Nyame akyɛ wo gift a saa gift no ɛyɛ extraordinary sɛ football gift no menni menhu sports biara ɛkyɛn saa gift no. Nti no sɛ wofa Nyame de ma wo a woyɛ wonyɛ ordinary person biara o woyɛ extraordinary person that's why yɛtua sika bɛhwɛ wo so ɛdeɛ na woyɛ ama nkurɔfoɔ atua sika bɛhwɛ wo as individual ɛsi sɛ obiara ɛsa asa bi a na wosa bi wo life ɛnyɛ saa ordinary o obi stay abɔnten anadwo tu ne ayi wo area wo te wo ne wɔnamfofoɔ te wo wontumi stay abɔnten saa o ɛwɔ sɛ wotumi rest nti no o life no woantumi ancontrol woanyɛ self discipline a saa gift no nyinaa obi anhu so mfa so ɛmmoa wo. Na ɔde ɛbɛba academies no ɛno a na wowɔ stadium um, attendance no ka ho bi na ɛma akɔdɔkɔ struggle saa no anaasɛ um, oh, performance attendance no deɛ.